Ɔbaa nya ne period. Ne towel di dware no na ne kunu di dware. Mmarima nso montɔ mo towel. Kɔfa yere towel di adware ayɛ dɛ. Abusua edin ɛyɛ Adwene Pa Hene. Yɛn nua baa bi ɛde nsɛmfua bi abɛtɔ abɔnten. Na saa nsɛm no mɛpɛ sɛ me ne mo yɛn nyinaa bɛkɔ akɔtie saa nsɛm no because ɛyɛ nsɛm bi a yɛn nananom tete mmerɛ no ɛnɔ saa nnoɔma no ɛwɔ wɔn tirim na ɛgu so adidi ebi mo tirim because yɛaka atoɔ ama egu so da bi mo tirim sɛ ɔbaa ne bɛrima ɛte a na sɛ ɔbaa no ebu ne nsa a ɔyɛ aduane ne kwa sɛ bɛrima no di anaasɛ towel mpo no ɛne kwa sɛ wɔn mmienu wɔn yi su ebom. Saa asɛm yi yɛ nsɛm bi a tete nna na wɔyɛ saa o, nnɛ 21st century wode kɔ awale ase a w'awale na ɛbɛgu. Yɛnkɔtie nuaba no anum nsɛm mmra na ɛba adwempa hene, mewɔ nsɛmfua bi a mebɛtaa toɔ de ama sɛbi yɛn nuabaa no ɛne sɛbi obi a ɔtie yɛ biara. Ansa na yɛbɛkɔ no mekamfo tap tap send de ama wo. Tap tap ɛyɛ dwumadie kɔ ɔma so yɛ asene. Wopɛ sɛ use app no sɛnde sika de kɔ fie nko ada tap tap ɛna mekamfo de ama wo. Promo code a wobɛhia ɛyɛ Adwene Pa Hene, bɔgum na wobɛnya wo discount kamakama, wate aseɛ. Anas Boy Enterprise ɛbɛyɛ opiopio ayɛ dɛ ɛde ama wo. Destiny Roofing and Steel Trusses ɛso abɔ dan so kamakama ɛde ama wo. Gyata Cement pɛ bi na fa siw dan na daakye wobɛda Adwene Pa Hene ase. Yɛnkɔ tie yɛn nuabaa no anum sɛm mmra, nea ɛba a yɛde gya bɛtaa toɔ. Ɔbaa nya ne period. Ne towel di dware no na ne kunu di dware. Omne me ne yaw deɛ towel yɛ baako. Ɛna nkora no nso towel ne sister aboa. You are liar. Nti bɛrima no n'anim nyinaa no nhyira no nyinaa wapepa afiri. Mmarima nso montɔ mo towel. Kɔfa yere towel di adware ayɛ dɛn. Ɛnam ayi pɛpɛ nti ne kaa na musu. If you are fucking cheap, wode ogyere towel de atwi ne turum bɛtwi w'anim. Na bia na ma no anim ade. You never get good luck in your face. You never get no good luck in your face. Okay? Use towel nko. Na ɔno nso use ne towel nko. Ei, kyɛ sɛ matena ase din adwene nsɛm bi ho awurawura akyire ahunu sɛ yɛn nua bɛyɛ asɛm a wɔreka sɛ wo ɛnɛ woyɛ ɔbaa basia na sɛ wote awale ase paa ah na sɛ bɛrima ɛka kyerɛ wo sɛ sɛbi woabu nsa, yɛn nananom se wobu nsa a ɛnyɛ aduane ɛma me nni, yɛn nananom se wobu wo nsa a sɛbi mede me ho mpo ɛbɛn wo mpo a ɛyɛ nnome anaasɛ menyɛ yie da no, ɔmo boa din ɛyɛ Adwempa Hene aka Nkrata mu King Kong aka Fufuo King aka bɛrima a yɛmfa no yerenom ɛnyɛ fam aka metua no ɔmo team Mr No Pressure, wode makyi a pressure bɛfa no sa frɛ Mr International Man. Yɛkasa kyerɛ wiase na bi mu so kasa de kyerɛ ɔmo namfoɔ. Abusua, hwɛ, da bia me Adwempa Hene no me nsɛm bi sɛ mete a na me honhom naba because ade ntia. Hwɛ, saa nneɛma wɔ nneɛma bi a ɔn yɛn nananom ɛde sisi mmaa kyɛ na yɛn ɛyɛ meya sɛ ɔbaa ne ho fɛfɛɛfɛ, ɔbaa kamakama sei abɛsi camera mu a ɔrepeat biem. Nti wo saa sister yi a ɔte hɔ yi a wɔkasa asɛm wɔ sei no sɛ sɛ bio ɔbaa nya ebu ne nsa onya ne mɛnsesa taawo na ɔyusuo no sɛ bio sɛ bi a bɛrima no mistake anaasɛ bɛrima no ɛne ne yusu ɛbɔ mu a bɛrima no anim onyam nyina apepa. Ebi na bɛrima no ɔyɛ kwadwofoɔ ɔn sɛ hwɛ ɔbaa mogya sɛ bɛrima bi a ɔn wopɛ sɛ wodi yie paa, bɛrima bi a wo sɛ bio wopɛ sɛ wiase wohunu de wi a honhom akɛseɛ ɛntumi nya wo da no sɛ ɔbaa ebu ne nsa a mfiri n'aduane ho da ma ne nyɛ aduane ma n'adi. Sɛ ɔbaa na wo na ɔbaa te aburokyire ha na sɛ wobɛka akyerɛ ɔbaa no sɛ wakɔ adwuma aba, adwuma na wakɔ aba no ɔbaa no abu ne nsa etu mu ɔbaa no nyɛ aduane ma oni deɛ ɛne sɛ ɛkɔm na ɛbɛkum ɔ. Saa nkwasɛ tete mmara no ɛsɛ sɛ mu yi firi mu tirim o because sɛ wo ne ɔbaa te na sɛ ɔbaa no bu ne nsa na sɛ woyɛ saa nneɛma no a ɛnyɛ tete ne biam o. Ɛnɛ na ɔbaa no bɛhunu sɛ ah, ada me kunu me ho ɛnyɛ n'akɔnɔ biam ana, ada me kunu me ho ɛnyan ma nana ada ntina sɛ bio mete hɔ na wabu me nsa na me kunu so wɔn ɔnim aduane ebi mpo ataawo mpo. Obi wɔ hɔ a ne dɔ no ɛkita no ano ɔdene. Mmarima no a ɛwɔ mu tirim sɛ ɔbaa bu ne nsa a wonni aduane no, munyi mfiri mu tirim because ɛnyɛ adwene papa na mpanyinfoɔ no de hyɛ mu tirim. Sɛ wotaa yɛ saa ade no na wankasa no wode nnome na ɛto wo so because ade nti a wodwane firi ɔba a ɔbu ne nsa ho sɛ wo ne no nyi so taa wo mmom anaasɛ sapo baako mpo mu nyi so mmom anaasɛ n'aduane wonyi so mmom a he na wofiri baayɛ saa mogya no a wodwane no, saa mogya naa mu na wodaeɛ a wopie firi ɔbaa no ayɛ ase de baeɛ. Nti adɛn nti na yɛ nananom de saa ade no ato mo tirim? Because wɔn nim sɛ honhom wom. Obi a onim ɛfɔm bia no, obi a n'ani ate biara nim sunsum bia no, ɔbaa ebu ne nsa a odi n'aduane agye nyaatwomfoɔ no. Wɔn abɛtena abɔnten, wei a wɔsɛ meyɛ ɔhene, ɛnɛ ahemfofoɔ mpo tafere mogya. Ɛnɛ ahemfofoɔ kɔkoto ɔbaa n'anim tafere mogya. Na baabi a woka sɛ ɔbaa no mogya afiri hɔ ɔba. Enti ɛyɛ nnome kyerɛ sɛ wode wo ho kɔka ɔbaa no mpo a anaa wo ne no da mpo a, ah, sɛbi w'animuonyam ɛbɛkɔ no, animuonyam bia na ɛbɛkɔ baabi a o. Yɛabrɛ mo ɛne saa bad mentality no a ɛwɔ yɛn nananom bi mu tirim a wɔde awu akɔhyɛ asase ase a still na na egu so wɔ yɛn tirim. Wode saa ade no tra w'awale ho nnɛ a, w'awale na ɛbɛgu. Because tete no, saa nneɛma no na ɛyɛ maa yɛn nananom. Wobusa no a ɔse an mawale two, three, mawale four. Ɛnnɛ akriti big problems ama sɛbi anuafoɔ bebree. Because obi wɔ hɔ a, ɔno kɔ awale ase no, bɛrima wei nna awale. Bɛrima wei soso aka akyerɛ me sɛ mekɔfa ɔbaa foforɔ abɛka ho. Saa ɔba no a mekɔfa no aba no, na wo sɛbi ɔba no bu ne nsa a ɔsɛ wo mɛmɛda me nkyɛn. Ɔbaa wei na ɛmɛda. Na ɛnɛ deɛ sɛ woyɛ ɔba na sɛ bɛrima no de saa ade no yɛ wa, ah, ka kyerɛ bɛrima no sɛ kɔ adwaeɛ. Wo dada bia ma, ma paade ngɔɔ ho. Na pɛ ɛyɛ ka no sɛ ɛyɛ sudi red. Pɛ sudi na da bia fa keka ayinim na fa tale hɔ. Bɛrima no bu sɛ ɔsɛ da bia bu nsa nti wonyɛ aduane ma no na ɛkɔm ɛne no ofie hɔ. Ɔka sɛ ɔbɛfa w'akyi a, woso fa n'akyi. Ɛyɛ nkwaseasɛm ne nkwaseasɛm ne saa nneɛma no a kyerɛ sɛ akɔ so akɔ so akɔ so a na ɛma nnɛ mmaa bebree ebu wɔn nsa a bɛrima se mema wo nkyɛn na ɔbaa no awie na ne mogya no twa wie deɛ a wose meba bɛtafere w'ase ama wo. Ɛnyɛ gyimi. Ase hɔ yi a mogya fa hɔ yi, ɛhɔ na yɛwo obiara firi yɛ o. Nti adɛn nti na yɛn nananom de to wo tirim? Hefa? Bible bɛn na ɛwɔ mu? He na ɛkyerɛ sɛ ɔbaa mogya yɛ nnome? Kosua no a ɛwɔ ɔbaa yam a apae a ɛrekɔ no, ɛno yɛ nnome ma wo bɛrima no deɛ a, ɛnneɛ wo saa bɛrima no, masa tena ase na adwene kɔ akyiri. Saa nneɛma no, yɛn nananom no, hwan paa na ɛdii yie kɔpem Onyankopɔn hɔ? Hwan na sɛ ɔdii yie kɔpem Onyankopɔn hɔ a yɛse ɛyɛ nnome no? Ɛnna sɛ woka saa deɛ, ɛnna sɛ nka ne mmaa yɛ nnome o. Ka mmaa yɛ curse. Because sɛ adeɛ firi ɔbaa ho ɛreba na saa ade no yɛ nnome deɛ a, ɛnneɛ automatically no modidi mmaa atɛm. Sɛ ɔhempɔn tumi tena n'akonnwa so tumi ka sɛ, ae, ɔbaa sɛbi obu ne nsa a, me ne no menkɔ ne nkyɛn, memmɛn no, ɔyɛ aduane a menni a, na ebia ɛyɛ akyiwadeɛ a, saa ɔhempɔn no, ɔno nipa mu na ɔka saa asɛm akyerɛ wo. But back paa no, ah, nneɛma a ɔtumi de nya ne tumi, de nya ne powers no, ɛyɛ saa ade no. Ɛyɛ saa ade no, ade nti wɔkɔyɛ sacrifice rituals a yɛsɛ pɛ ɔbaa a wabu ne nsa fa ɔbaa no bra. Ehia ɔbaa ho mogya. Pɛ ɔbaa a wakɔ awoɔ so anaa ɔbaa a ɔnyem na yɛmfa saa ade no nkɔnkɔyɛ sacrifice ɛfa ɛnyi biribi nsi baabi. Eti wo na wɔyɛ saa nneɛma no ɛde nyɛ tumi de bɔ wɔn ho ban na woyɛ ka kyerɛ sɛ fa wo gyimi ne yɛnsua nyansa nkyerɛ wo na gye saa nneɛma no a wogye di no na sɛ wontie deɛ a ɛne ɛte wo ara ankasa wogyegyegye. Eti me nua baa bɛyɛ saa video yi, woyɛ ɔbaa a ho ɔfɛ paa. Saa video bi sei no, woyɛ ɔbaa na sɛ ɔtaa etie kɔ otiri mu a, na sɛ ɛtɔ otiri mu a, awale a ɔte ho ebegu. Meka nkyerɛ wo nnɛ, ɛne saa de sɛ bɛrima bi nso hyɛ otirim saa, bɔ bɛrima no atirimɔden, ka kyerɛ sɛ dabi a wobu nsa. Ayɛ ɛyɛ too much. Ɛna ɛn na wotafere ɔbaa se ɛnyɛ, ɛna wobɔ ɔbaa dɔgi ɛnyɛ, na ayɛ ɔbaa de sɛ ɛnyɛ. Saa nkurɔfoɔ no nyinaa so, wɔn na ɛyɛ saa nneɛma no. Wɔn na ɛhyɛ dɛm di bɔne akɛseɛ yɛ saa nneɛma no. Yɛsɛ mɛntafere ɔbaa yɛ ase ɛna mɛnyɛ sɛ na ɛyɛ nnome. Ɛhɔ so na afiri baeɛ. Ɛhɔ so na afiri baeɛ. Wobɛnya atwa no atafere. Ɛyɛ nhyira. Wo yere abu ne nsa a, me na me ne ɔbaa te. Me so wabu ne nsa nti no, menni aduane. Na sɛ mefiri adwuma baako mɛde maku me. Ɛkɔm na ɛbɛde me because me yere abu ne nsa deɛ a, ɛne sɛ mefiri adwuma baa me ambɛyɛ m'aduane di. Nti na sɛ ɔbaa ne ho nyan anaasɛ sɛn? Towel, common towel, na me yere adwale awie na emu awo na me so mekɔ dwale na me so mafa ɛna dwale a yɛ sɛ ɔbaa no abu ne nsa nti ɛyɛ nnome ee ɛneɛ mo soso deɛ mo wɔ kwan twa ne saa nkwasea gyidie ne saa nkwasea belief ne deɛ ɛyɛ tete mmerɛ no ɛnɛ 21st century ne ɛwɔ mu no nti sɛ ɔte hɔ na sɛ ɔnim nyansa a saa de ne me mfolo saa steps ne bi so bi da wo follow saa nneɛma no a ɛnɛ 21st century a awale a bɛkɔ ho bɛgu because ɔbaa de bɛhyɛ ne tirim ɛna no ɔbaa te Sister yi a n'ano dendenden a ɔrekasa yi, nti sɛ wo woabu nsa na bɛrima de saa ade no edi wo a, sɛn na wobɛfili wɔ mu? Sɛn na w'ankasa wobɛfili? Wobɛyɛ wobɛka sɛ ah ade bɛrima no nti sɛ bi nti mɛmu me nsa deɛ a me me ho yɛ w'akɔnnɔ. Mebu nsa mebu me nsa a me ho nyɛ w'akɔnnɔ. Nti bɛrima wokɔfa ɔbaa a biribi a ɛwɔ ɔbaa ho biara ɛyɛ ɛyɛ nhyira nko ara. Adeɛ bia ni hɔ a ɛwɔ ɔbaa ho a ɛyɛ nnome da. Biribiara yɛ nhyira. Na wo ɔbaa no mfa wo kɔte mɛhyɛ n'anum ntwetwe. Na wo deɛ wo sɛdeɛ ɔbu ne nsa a wotwe ho. Ɛyɛ saa nkwasea tete mmara no mu nyae. Ɛne ɛnnɛ. A country called Ghana ɛne ɛnɛ abibifoɔ ɛna yɛsuasua saa nneɛma no ara na awurawuraeɛ. Wokɔ obi wɔ sɛ meyɛ dunsuni, mɛntafrɛ ɔbaa yɛ ase, mɛne ɔbaa nna saa tam sei, ɛna mɛnyɛ this na mɛnyɛ that, na woyɛ ɛbɛsɛe. Ɔbaa sunsum akita ɔbaa no, ano ɔhye paa. Ɛno nti na ɔbaa yɛ ɔbaa bɔne na ɔkɔ adwaeɛ ɛtwe ne to ase a, edua bi a wɔbɔ obi ɛbɛnya wo. Nti na mmaa wɔn te wiase a bɛrima a osisi ɔbaa biara no, wo nkwa etia ɛwɔ asase so. Mɛntwe ɔbaa mfiri ho wɔ abere a wabu ne nsa. Ɛnyɛ saa a, wo, yiedie a ɛfrɛ no yiedie, woahwɛ a wonni bi. Meka nɔkorɛ bi de akyerɛ mo, sɛ ɔbaa bu ne nsa na akɔ ne ho a, wonyɛ yie. Ei, na sɛ na nka ahia obiara asi. Asikafoɔ no, monim mogya a wɔtafere. Monim mogya a asikafoɔ no wɔtafere. Mo deɛ, saa tete nneɛma no, moannya amfiri mo tirim a, sɛdeɛ ɔman no bɛyɛ ara na ɛbɛyɛ. Sɛdeɛ adwene a ɛda mo tirim no bɛyɛ ara na ɛbɛyɛ. Mede mo ano asi. Woba so a na wahyɛ video no ayɛ dɛ de ama yɛ. YouTube channel no ɛyɛ Becky TV, Adwenpa TV so yɛ dɛ ɛbɔ adwuma wate aseɛ. Tap tap send naa, promo code no ɛyɛ Adwenpa Hene. Peace out. Adwenpa Hene, otwa supire kɔbrɛfoɔ, wɔyɛ kɔ abibirim han bɔfoɔ, otwa aburu mu ɔde putupuru yɛ aburaburu ma amansan wɔ fufuo tom tibi.